Nyamia ya dear Yamagana phone na official pa radio ya sase na ewe nyame no hwe baby odi enfre ene baby odi ya bedro ya dana se se 25th December ya kan atiase fo no so ka ho ebie nti emfa eda no just normal eda bia keke because obi ehun ne eno na obi wo ho ene wa ehunu enti se wo ho bibie ye adwuma wabusia echire ne benche wonte bone bibie ekoso a medofo mu ani nye ene mema obi anya distraction wa brabom wo no obi ye negative e bia push ne gu nchan ne yenkoye nim dwumade na na ya hyase se bronya enkommo se de ya hyase adwoda no saa ne ye kɔ ne tie na de phone lines no a ena wo ba we so wabusia no wo ba nkasa bebre be 3 bia huhu na se be ya nkɔfo nso e be benya menko a era me gina ha se yenu abemba wo free obi man so aba won ye ba be ye adwuma bronya bosumi emo eye nkoso hene era me ne wo ha no pe be me na me mo official pa wa me afin komisan ha afisa se na ho finish ra ye die bibia ye kese wo side bontafo kan ye sanyo na akari enti wo be pampa enti me dane ntafo mo amen prophetess with us so you are my makwan ma me phone lines na ja wo bibia wa cancer 0302 211 701 702 703 704 0302 211 701 702 703 704 Fre wishia busiano afishia pa oba ntentiem sebe ya wonso wachi no ebenya kwan abambi be mena mame misa mo akwa bebi meje so ne emsese one eye producer mpadumo kwa America memu aho ye wabusunya bi a ese mokwa mokochia wo na chese meka se kochia wo mo a na meka eye mia menua akili bobo ene na yire mama dollar omo town ni omo town ni enra na mene omo na for the purpose so Columbus Ohio hono na me de wa hye ho na ukọ Chicago nso dia na say ye Mr and Mrs Bear kwa kutu mame me de anyumtuni bi kọ ho na me di rep me ne je ye say omo ye nipa ya me enhira wo omo na ukọ America na say utimi egbowura ho no mo na ya omo ma we ne je na Ghana ha kra ne omo ma we ne je nyintin nya me enhira wo abrochefo nya me enhira mo ate if you may money a bar, the way I'm going to so I can now broso. Because you do much here, but me a dear. Over banana wait, you know. What broso? Lincoln tea, Basana Motier. My yano, and what ding, almost some thing. I mean, shram. And your first caller one of some medal for your more official pa about TV. I think I'm a fear of years, so I think I've been a beer. Amen. A chat about me no more Ghana. Emlama enema. Okay. Na be ase. The okan ochie nipa mi no Ghana. Emema ne ma. Enu papa. Ye ni other sex bia wa ha. Oba ne be ma no. Why ne simple. Why tete. Bia ya da se. Na nsa na obi beba bie mu nso ye client a ye ne won ma ye adwuma. If you are finish ase abepem ne. Yeah, mudin no doso, mudoso, yentimi mo nyina mudin bako. Ba wo bia nim ya clients, munim won. Yeda mo ase. Yempa ya ne say, afia be say hyemu no, ye ne mo a ebewura mu. Ahoɔden mu, adwuma no ekoso, bibia ekoso, munim abusua no adwuma yefo, bibia be komu yie, na adwuma koso ane Adom multimedia adwumakuo no aye adwuma. Unim sa afia ye kosimo kozo na company iba ye 30 solid years. 30 years. Oh, yes. Multimedia. Oh. Nyame extra multimedia. Oh, nyame ya ma ye fe. Ai. Hwe ba bia ne nkrabata ne bi akodudu mu asantime mu no ne ade a omo sa bodwuma sa na. Eni nipa afa multimedia mu na mpo. Abi ni mu wa. Na chese multimedia adwuma na nkasa no me assure some penny for one share ne plans na mo de na multimedia de on fa ne sa atra o na me Adom afie be shemu no yenim so sanyame ode ye be shemu na chese bibia aye kama ma ye nya another caller was so me do for your official pa
Bejismi na afia ene nkoso hene saa ne jimusu bebre abodi ni nkoko ni road okay we dey cheche mu me chia babusuafo mo achimoda me chia deeper life for mo achimoda okay ena kwanfinfi materis asafo no so me chia mo nyina efema mo nyina so fi Japan Ghana fo nyina everade nya go famura next year amen Enya honya hwemde bia da wo Yesu dim amen yeda say oso betimi afre nkoso fa ya next caller no Papa Chow okaze free here Papa Chow mentie aye TV no twen ho free ho kakra me mesre didi mu a ne yankasa so anya ntimi anyina so mpacho betimi aba frɛ na wish wabusua no wadɔfo no afihia pa sɛ rade ahwe nyina yɛ so ɛde aba bedru sabre 0302211701 702703703 na so wafrɛ na wabaso ebi obi ofofro so so medafo yɛ mo afihia pa de Badom TV so ya sister ya majo so ya da se papa be me na he na wo hwe mfia no pay agaza unya be ma fefe akis mi se be pa ayo mo na de na odidi bro nyai sister ya de bro nyai de aye kama papa esa se madam Anastasia ma o se be kwai ono na be ma bro nyai ma huso ono ankasa na djuma efo nyira nkanka eye adwoa gene eti sister Anastasia babia obi amen kan jiro sa akoma pa ni abotra wo ma onya be ma kiss me no na akopon shira no adwuma nkoso make us no entiru no nya kama pa makra ya da say papa nti so freba me ehwe net 20 feet aduane be na wo de wo ye eso me ehuru ni enti betimi aba ho a ba afia ye ntu a driver for no so fo very necessary ye a net 20 feet titiru pa ya sere o mo se ye nuanom a o mo kɔ ye o mo kuruma kodi bro nyamo ne o mabusua no o mo mfom nkodu asomdue mu mayen na me kwa ba be fa bi no me sere mu a ba enye ya na nye ye kwan no so se bi agya wa wunim se de etie enti ya driver for be sere se munya abotre ni mrika no because any power station to all rush it akwa akofa ye sere mo nto mo bo fama ye nye ofofro so me dafo no pay ye mo official pa Adom. Ya de nyavia se. Be me na free hin no din. One ras me kasa fi the blues cup wo wenti. Okay, wadaro man na de na ekoso ofie aduane be na esu. Na nyame ya do bia de be koso yi ama no obi de sa nyame agba wa se akwa ba twere ya. Bibia be yi wa sa ti so. Enti na me kasa. Ma tamfo nyame chew biara wa sa ti so da bi ba mo why. O ma nyame ba so me chia no. Why? Kada se already eja ha kana die. Ozi na dofo na tamfo nyina o chia o mo. No. Enti wo so betimi aba. Me dofo ye mo ache mo akwa aba. Okay, obi anya maye. Na ene em so wa banti fa na ene ne nkasa ma me. Me dofo obi mo ache o mo akwa aba nso. Yeah. Namba choka se free. Opening kase me kase free ansa bu nsium kuma se ye frɛ me Patrick. Yo. Ma me momo abaso pa na benchia me dofo Gladys Donko ene Yura Education Minister Dr. Yawose Educhum ena Kuka one. Yes, Asante Regional Kuka no amenchia no. Na mungu sate ediane ne yebeye. No crap. Ene ni ball rewirem kwan. Yey. Enkwan. Yeye. Ene adwene. What's ho? Any adwene na me mpem nka fufu ene me de ye body fufu ye be pine na no pe ya ti ma ka cho ba nti so shigale wa ani e ma ekoso kru no enya asem ki 20 me feed dem ko ya na me kwa kudi nti ene ye reverend kwan da se obi na ye reverend no na so de na wo ye ene 20 feet ene de nkanya bre no fama abusua no ye nko a ne ezame ye ho afena hyase ye no a abepem nei ni nuane no a ye kon on se aduane bi wo ho a ene Ghana na ye hye remove sorry amoache wo ba kura nwumre tu se da ni di ofie bi sa indo enti no na de nyabram wafu no didi gum na wi apepagative bia de
Ma me do for France so ya mo official po mu akwa Badwam TV. Me do for ti anka ya mo official pa. Mimi aba afenko mesaya ho. Afisa se ni nyina ya ti ase nkwan ya hoden kura yen. Amen. Ada mana hina o hwe yen free. Oh, asante mampon 2 p.m. 2 p.m. asomo asante mampon. Mo wada ma yen fa unue woni ye last caller. Oh, ene mini aba ma mini ka ma multimedia fo nyina finhia pa. Oh, ma boy juma mini aba ma ya free. Amana no ba nana pia o. Pia o. Be be ma no be for me because no offer nana ojambo ama. No offer ono so yo hene. Yo. Na metani ni di agro bi. Ba obe ye hene no mentimi ni sa agro ntina na o de no pia o. Eh asemo we da say. Aha. Na baby and this original chairman na kwesi wo bia no 2 p.m. amewehwe no na president elect His Excellency Goodluck Obama John Dramani Kwame Trump Abebio Mahama one ne ho kani lodina baby omo bia baby madam Betimod Idrisu maame so wo bia 2 p.m. chia no Leo Betty Penida so usubo ate message 2 p.m. Just obi bia o tie 2 p.m. nka no pay nana ageni mbo ate ma ase abawa oh na be he bia ne a ma ase abawa de asiso ano pay a akokọ pa stu bia etu fa me hwene mu a ato me ka ni TV so brembi ni me ne to sie enti na me bo na mane na o se pa me ni aba Nyankopon o nhira mo pa yada se ko so em sa dia ende ji sa ha ne di sie na ya di sie no nhira se ya wie show afei na adwuma no Adom TV so be ye de be se ekukudam eye sinitwafo omo wo sinitwam ti sinitwa ase da wo so omo nyina wo mu ene anyomtofo omo so nyum anyum ye de omo nyina so wa ha ene ye se ye be ya ma ye ofe dia wo no ntuni off nkwohwe bibi ha wani enwum so ye be body amount enwum a wo so dem na wo sa na esa wo sa rere nkwan no na se wo dada no ho kakra bi na se wo tie nkomo bi wo asu enom ne ade wo abunabunu sunsu ne wo ma abunabunu ni nsu na wi ade nkate bi awo no abekati ponton so nya bad multimedia ha mi kazanti achim fufu a eposim ena ne mi gina ya ko agudie mo nsam no ebeba health tips no so wo ho na fa edwumadie no nka ye so ato aso ko so ma fidie ne na Adom TV fi se ye wazo ye yeda se